Afopa ana odi here ya wo hwe me aha eye kasamfoni afidi a fe na Adom TV na wode TV atoi na dwumedi aba betie we ye Nkuranhyensem emre me amti dwamu amedi dwumedi ho kya me edi amje so eye Apostle Dr. Nita Kotego amenda ase se wapa emre na me no betu sara montuo we bomodi ana afre obi na kire se maba na ye bedi aduanepa ama ye kra ame. And the idea me bra wono me say shaping your destiny. Sabe wo shebre no nkrabia ekura wo. Wo shebre no nkrabia nkura wo biara. Ye do ba asase wo pe na ye de share wonsa. Se abrabo abeboyi enema abesua ne abeye ne abeka no be hye wo shebre no nkrabia. Ene de bia na ubu kompo he wachi bebia wo free ba enye ena hwe bebia wo gina nso a enimu ena wo hwe odaachi nso a asenda so ni ho empaba me no beto na muntuo a kire wo kon abetimi afa so na wo hyebe no nkrabia agina aye wo mama ene odehye nkrabia emfa wo bebia wo emfa wo bebia wo free emfa ho edimpo a de to wo de omni se napai ana nra na me na makwantuo mu ba nkran ena se beto madwen proso Joseph asemo a eto no no ena me fifi mu hu se ne hyebre nhyehyeye a ono ahyehyeye ye ka Joseph wa kan Bible da woni mu a onkan so bia na wateda abrantie ketekete a wonya mfe oso a onya daeso e kire onuanom tie daeso eye woni hwade hunu entoni pa bia no wo hyebre be yi a yese wonya enhwade hunu ana daeso efa ni adankwa ma wabrabo besie Joseph oso da efa ne dankwa ma eno ka kire ni nua mema wo so da eso efa wabrabo ho te sei efa na adwuma wo yo efa no wade efa mo apomudni efa your life in general. What are the ideas you have created that will create an end of glory, honor and greatness? What are dreams you are having? What is the vision or the goals that guard your actions? Joseph had a dream. In other words, Joseph had an idea of his hand products. Joseph set a goal. And to a woman said, Onya daeso, efa na brabo nso be o mama. But neja efre na suma na nwura no, wan opportunity tie. Neja efre no suma na nwura mu so nkohwe ne nuama no. Makasa na me yo de hye, na me yese na suma me da bi. Odi akire ekoyo ne neja kan no. What should I have for Abraham who said, Obey President Dankwamba? And so, baby, I say, Ofano, not one Oda Homaso, and wow. Nempo, Okodru, baby, Unianamo one on men, wobno. Babo no chirese, Unianamo fan ho, a dream po, so be kuno. Abraba ubueno, Ebia Nanya Unianum. Ebia o Namphobia, Danphobi, Ebi obi or two bronoso, Ebi a susumbi, I will warn you, do caution and sa. Ebia ye okra bia okura wa brabo na afa ho apam so ma brabo nye yi enti so de a ya hwe abrabo mu ehwe nipa a wo ben wo ni bi ehwe ebi kra ye wa adwene e da wa adwene proso ebi ye niye bi na eka wa hye hwe ni ye na bi san se usuban pen na okasa be no ne yen ben na beku na ontimi kodu wo nkra bia awie de yepa ebi wa enyonkon bi ebi wa futuo bi ebo emfoni bi akohwe ebetimi aka won krabia ahye akum na ye kire se de shamna donko nunkum na woton no mananafo ahoho abrabo ayebu ye emfa ho ye de ne koyan so oye din na de amehwe ne se onya hobrase e won kwasum onya hobrase esua nyansa e won kwasum abrabo amebu mi nim ne ekura won sa no se we abrante se ababa se empowedu mpemponso a we degree ebi we masters MPhil na wakunkon se abrabo nyina mbeka ho ahobrase ehia ma wo abrebiara ahobrase mu ono okura ahofe enye anim ahofe suban pam ahofe emena no so manhira ba ne wura fie na mpo ne wura yire e de nsohwe beto no na Joseph yade mame yefe esan se wonim bia wo kontino wampe amrumu wode
Many of us have killed our dreams based on immediate pleasure. Amunumu ode eye amunu oda ene ya menye we na me hontomi me ko bokro na me hontomi me ko pe bema we na me nana me hontomi me ko fo ba we na me hontomi just a shortcut. Joseph wanye bi o se mami e ukunu eye me wura na me nyankopon so osoro me ni wachi ense me hyebre na me nkarabia ensohwe bi ba wa bra bomu a ensohwe a edo ko ewiye bone etwa nkarabia so empe wode ene anigye achi enkope sebe sa nioma no Joseph afutu ode ma me no nempo wani sa akonode na chi no ye de asem to no so ede no koto afiase nempo ehompo wode obuo pepepe yo ene angobrase ene de tena ho ema na brabo eso prison ni no awo ho no wodani no ani ame epagya no afiase ho bebia semre woi eyo bremu ene ye bre asa wo hye afiase ena Ghana edin jaisa dede ni yo na ma ho brase ma onyansa ne nyamesuro na fatena ho na pesa ho se kwambe so na mefa apie afi afiase ha winim when you complain too much you dwarf your decision making processes. When you worry too much you kill your innovations. When you murmur you kind of sabotage your strength to work out of emotional and physical prisons. Stop the memory.